kingdom ni yetene kwa ayi wo man Asante kingdom ayi wo man nipa bia bi wo mu bi abetuma betema na obi mem wati bi da fo kakra bi fi Nigeria tu kwan no maba no mutimu bia na no nkyeza wo kwoso adom ne sa wo de wo mo ba o eyanya yete Ghana akwa ne yenkwa na yadwene nyansa bi na yetubidi twitwa ye ho yesi dai ne ye bosu nchansi wi esi da wo na pampam bi adwene bi no wo mo hye eya adwemfin wo de wo beto nkra wo no wo ba na obi ati kingdom bi wo nkra wo so le kwafa attack bi bututi a hye music kakraka bi a ne ye boje wo so a mi ye Igbo yesu ye mpanimfo ni bi o Ghana no ya ma ya dwene mu nyedu kakra omo ni na ho na omo nwini nkwa chie se omo ye top men a yeyi wo omo enti di omo ye biare ya no omo ye ma ye enti wo omo nkwa brabra omo ase nkwa dane wo omo sabe asomfo e ma nkofo bi abusia Igbo king abebe tene kingdom ewo Ghana eba ne seinie enye so wo ye go free Ghana ha se yo Nigeria ni na wo so de wo ye Igbo for hene wan fant na wo kro mo se Ghana ha se e na oba ba beteni obeteni kro oman ye tu oman mu eyemra se wo se basa enyemra ebusia for sa menye bra so hema me ne ba bebon komo ba ne te wanim de fo nyansafo a o wa Asante mema o kira me ye hunu de ye ene de enye nyina eye na na adwa Greateronetv ni aba ha se ne ba bebon komo na ai memo akwa aba mejo so amera abom ti se nyame adom ne mo mpai bo me ho ye edobo ade ase enso ye ho ye pa nansi what Igbo king matete matia ze de wo mo na wo manam ho apaso ya Ghana ma obi ati biwe matia me kasa mente de na chese Ghana na me wo na ase Ghana mfa me ho me nso Ghana da makoma so sanse ba bia wo fire no e wo se wo hwe na wo ye de beboa ansa na watumi akọ obi krom wo siesie wo fie ansa na wapia abonten enkwa abonten na nkosiesie na nya fie esa na ya hwehwani mu itimati de ekoso nyina de unyini sa doso ma doso Ghana ha nti na sa adwini we ya ba wo hene ni tirim so wo so otene man dade unkrofo ko doso and zena ka ayi Ghana for so yeso yeko US anasa London ni Italy ni Germany ni na sefo a what is Canada na ke yeso akwa tete na sa na yete no se pete mu asase na okwa ukwa dum na asase bi da wona se esu afuura ujiza ka kwa me despite munya nko mumpe ayi obi dia nti pete mu asase e na okwa what is nyenye quota so ni yepima kuntunu so de meche aha quota de se sabe akrantie bia ni wo kofa so ene wo yuo bia ni wo kofa so ene asrab ni bia ni wo kofa so eye sabe mpreduas nipa na fa so ni yesu video so de nipa yesu video mfa nipa etinye quota so ni yepim kuntunu na kuntunu no aso kura no eye dua ene edi wura fam di dua foforo bosoam na wura ni yetumi akoam di fidie no ye de adwene bi atoto azanye di fidie na hya no enti wono no wasene ni sisi achi aboade ti aso ebeye so ati ase enti quota so no kwasi broni de sabe quota no ankasa no afra boode ya asase etintim so obere na ade za kunjo na poma so amra yeyi timi kwa mfan enye ye enti ade baabi ade ye mfa nhye wo ne mfa so mfa nhye wo so ati ase aha wo de hye we be frato ade ne baabi e hye de wo mfa nhye be frato na de mfa nhye wo de mfa nhye ho enkum bia ne niti na akokofa po clubs media ko bu ye ba hyen so enye ye enkum bia niti anwum bia wa na sa so ati ase asori bia wo hye ne mra efie bia wo kwafa so ye na aduane kwa fie bia kwaso kwafa so didie abusuya bia kwafa so je na wade abusuya bia kwafa so ye ne niema woti ase enti se bibia wo kwan ye fa so ye enu nti se wo ya yete ha dwene ye ho na Ghana emu adwo ama ene sesikasam kura anya ne ye wo yasumdua na bia meka bisi wo bi wo ono mu a na sebe mpraduasa woni ska eso no wo asumdue eye ko zo wo asumdue na wunya ho akoya adwuma na ade anya ska na zo man no mu ya basa na wo sika no kwa de koto he bank manager no ni su na ni ene krakra na ni su ya ne krakra no wono na abaju sika to enti ya nhwehwe asumdue ansa enti yatie mem na asumdue om na sankrofo kakra bi fi Nigeria tu kwan no maba no mutimu bia na no nkyeza wo koso adom ne za wo de wo mo ba o eyanya yete Ghana akwa ne yenkwa na yadwene nyansa bi na etubidi twitwa ye ho eti kingdom de awuti kingdom da sabe da bi enti kingdom mo bi krom da bi enye sa
Na say Ghana ha de untimi nte kingdom umfiri obi kro ma me te kingdom ane nye obi man so na kingdom no kwa yetene kwa kingdom no yetene kwa ha ayamman what you say ayo man ti say the Asante man wa hu Asante kingdom ayo man nipa bia bi wo mu bi enipa bia bi wo mu bi ayo man enti wu na mentina see o dabi na say the okan dey agro bi ni wodi ayo man abatuma batema na obi mem dabi what be da dabi yesi dai ni ye boss nchansi wi ese si da wona pampam bi dabi enya de ye flow so ene yesi da so na de ya boss wona yesi da so na hin no ko hu bi ye flow so yesi bi so ma ne ye nesi ye flow ye boss de udi da so enya ye so ati ase kingdom na ne ya da na yesi ese bi so because ene ye na de nchansi ya boss wo de so ba wo se bia anwe bi ta na pampa mu ana so na de bia fiewura no wanya de wanya sika mfa kwa na bia ono ani nim dem wa wona tie bi no de ata eno nje so se abosansa nti sa na tie nti ya ne de ontum beti na de na sa de kete sa na emre de a mami wono papa no asem okeka no agura bi no wadi o aya me se wo so da e na ba mu ma no de ba ni so david sabe adwini bi no wo ma hye adwinfin na Bible say Hitofe gina to be yankwase asem what you say Hitofe na gina to be yankwase asem na sabi akwasi broni kura na wonum kura no o me na ye mpaboa mi enya bi hye ye bibia ye da wo mo no won kura ya pam mo so ye ntumi no mo ntia ye ye man ye yankase ye fifiri ye se se de si wi ye kase ye mu obi nwe sanhye ye no mu ni agiawe oba atan na o resell bra no yi ama ne ba se de ba nyenwe anoma ana wote aduana na o de hye ne ba num anzu yase mo fakase ne mayen yase afifie mu ode betumi awe ne amene mu nsuo eza bi obi ba wi anu amene mu nsuo no de kase ne nko aguo no mu wi a wonte ne de o mo kwa kwase bu ne kwa ne kase ye tie ho ye jeman na mo afantamfo diefo we yi amokura sabe mo asem bia nya mo amonkrofo kura ntumi ntena mo mamu mo amonkrofo ntumi ntena ne ye adwane no na hima wugiri sesa asemi nkesi Asante mema nke beti sei eze ntumi nzi wa Asante better nasi kingdom mu kingdom hey what be the better nasi intimacy ya had the intimacy baby abesi na esi ne ya had se wo mo no omo woni nye kingdom ati ase woni nye kingdom ti wo bete na wode mo ahye mo adane mo aye mo kingdom na ba sa so de obefa mo mo nyina fam mo nyina ndubum oti ase so the nipa odo mo ba de gain to me enso sa kingdom na what ye no it is a ningo pram ho ne ada ho ne nkana ho ne anwona ho nyana ne ye famunumum ati ase because ye de sabe emusuakuo ene ye kingdom emusuakuo ne de ye kingdom ba Asante ya no ma onse enkranza afufuo wom ebunufuo wom emfanti wom enzima wom anwona wom semfuo wom bia bi wom ti de nye no no sabre ya no wode Igbo fo nkwa na ebe se nye Igbo fo nkwa na ebetumi de amaye kingdom se nkan so ebetumi aye kingdom ni bi ho na nka kuapem so amaye bi na nka chem so aye bi na kwazu aye bi wo ye ne se nye ye wo hia dom ai ti se ye bie edwa no e ka se ye obodua ene de wo fie ni na de table bi asi eni e wasabi akurase edwa ene nkurase edwa no omo nyina didi hia so ye woda ba ku bi omo di amma akurase na hinkuro yesi da sei ati so ko mi papa kuro magona asama ya so ati ase omo di fie de dwa ho ana wo ko mi kuro Asante nsuta so asechem ye sechere ni ba ho so no bi kuro mu nsuta no edi ya wada na ya wada dwa no de won se mi kuro ma asama papa kuro ehye nsutase nti woni nkurase na me ma mi kuro mu nsuta de ono de wode ne ho ya wo ye man hene yes wo ye man hene fansa ye nyina awo won nkurase be se duesia nsuta won nkurase be se duesia what I say enti ya wono obia woni dwem
kakra obi a woni dwa kakra ne adua keto bi kura no bi a nipa be se dubi board e ne no obi a kotwa ne board e no abesensam banje no abesensam ne woda pon de bi yesi woda ya wada ye ensutamani na adwa ya sa ensuta ma adwa no enye ensutafo sebi nkurase atwa ensuta ho hia na ebo Tachima for ba, Mampon for ba, Kumase for ba, Aguna for ba, Asama for ba, way ba. If you say, Krupia, what dear tone? I him Krupia, Jabia, what dear tone. To be one ma, or so, above 40 or Albanian Rani at the ato. It will be a quabble for copin nine. By any idea, and Riane, and to him is a hard dear, Mequa, what you mean, no by saying, no Mequa, Benyan Cotton. Edu ne banada so ye agunadwa ehwo so no obi a wode okoto de akọ so atiase sa na tie enti za wo tete akurase na betedua so bobi si wono ma so resensa bode wase a wozi mi ko bie amansa dwa mena yi enye ye enti ahinkro no aye mi mikro mu nsuta na ya se anase kura o man hini wo mu no wonde won kurase a obi a woda pon de dwada eduru wono mu a kwase womu edin to siba womu edin katie ba womu edi menkeni na eba nkurase ni bo so de banche ebi de bode ebi so de nnuaba te sa manwo no mane ade bi so de bese bi so de praye bi so de nkontom mire ni ade na eba bi so kodu ni edua ne ho bi so anka eti de wo panka ba kumase akoto ni se bi ko nsuta menya bi akọ de ofri bola ho ko ni se be ko nsuta bibia bi mfise nkurase fro bi a ode odo we de banche ba we de amango ba we de abrobe ba we de abro ba we de nkate ekọ we de adwene ana wo musoso aye de adwene free ensu akese soso de ba nsuta abeton enti ehọ ne na yefanse ye ka kingdom ne de amede ya asem ko sa de kingdom tie wunya bibia bi wo mu bi na nyeze kurase no a wono nyine me bia se obi asam ne banche ne body obi akotu domo betwani bi kwa ya waturu domo no na me ensa pe bi ne obi so asiesie ayi woburo ya adwene yara no fe oburo bi ensa bia with kingdom dabi enti ya kasa ye ti kingdom dia ehia madom musuakuo ni nyina bi enti wo mo so kwati kingdom dia ne krobofo no ne ahuna fammo no ni bi achimwo no wo kofa wo mo dia yom gina ya we no dia nzi Asante mem because ye ni kingdom okay o Asante mem dabi ya dia se aye kingdom awie ya kingdom ye ho ne nam enti say no Asante your mind. Asante your mind. Yenim se nkran e na eye Igbofo hene na es o say what sisi ni bibia is what in the kingdom. But I say Asante nso se o mu be ko demonstration. Enke fam ho be. Oh, there be say woni mu say ye Asante fo ni nipa. Anka ye do yenuanum na eno ye. Sa. Oh yes. Sa na mu hu na sa na tie. Sa na tie. Okay. Na say Joseph no do onuanum. Onuanum na eno no mu koyi ne mai. Asante atete ya wo komu Asante tanya wanya nyina no yenye yenuanum hwe nanso yenuanum ye ho asembone ka aso yanya kuma wo de enke ye do yenuanum pa ayenya yenuanum a isa odo na ye nipa ne ye de o me bibia kingdom ya Asante menye ye kingdom no enye nipa ne ye de ye uba ye fi ha no aba ye menshi ha no ya wonzemafo hene ya wanwonafo hene ya wonfantefo hene ya okwafo hene ya we hene enkrafo hene omunyina som ya no omunyina na wa de sabesanke ye ta ye nuanom a osiremfo hene odagomba ya wo fulanifo ya wo enye se bibi o betel donu a ye nanam de chechiri ya Asante mama ye no ma Asante tena ho no eno na tie mu abusua bia no se de wo mo ye wo ne mafa no eye sayade pa ye jawo abusua no no jawo abusua fie amo bia ofi sa abusua fie no bia no wonti wakora abusua no honhom no edi wo mu eye papa se kuro bi wonu abekwase fie afo de wo mu akromfo pa wo mu banyini ebesa yesi fie afo de wo mu ya ayemuye saa na beye yesi fie afo de wo mu oska saa na tie yesi fie afo de wo mu buade saa na tie yesi fie we de nkomo awade saa na tie yesi fie we de omo pemema saa na tie yesi fie we de omo nche saa na tie yesi fie we de omo ye akuafo saa na tie enti dia wona nanu ye mfiti ase no eno na daadi efifiri wonchini mu enti de bia mekasa de a wo ye bia no wa hwe ye enti Asante de odo na fiti ase Asante de odo enti odo na abisi sambe no na Bible so ka odo ho asem enti odo ye don nkrofo nti na Nyankopon hira yen enye bibia nti o eye do a ye nyama afoforo
ene ma Nyankopon hyira yen ene Nyankopon so wo kyerɛ dɔ no yen Asante for the Bible mu nsam na me ayeye Bible nsam the ma wo kyerɛ wo dɔ kyerɛ Asante ne nya me hyira wo efise Nyankopon on free suro be kan je me ni Nyankopon na wa hye batakari kakraka wo ba na turo bento idi na ni mansana wabu no but so wa anya ma enua no wa anya ma awurade ti sɛ de Asante dan edo di kyerɛ nwonafo no ene nya me hyira yen ye dan kyerɛ nkrofo ye wa hese ke betuma ka se ye wa Asante ment ye mu obi amami nanso aye oman de wo se nkrofo tu kwa abem ba be hye se de sitie aba be hye se de sitie se nkrofo tu kwa Nigeria Togo Benin Algeria South Africa and de ka ho Egypt eye man sana Asante ye oman eti so obi antu kwa amamu de anaya man na ye ne ntia se nanso ye oman ti ne man ho kwa nkrofo ba mu bie eye man eti ye da do de kyerɛ ye nua ne mpo wo mo mfiri oman yi mu ana wa mo so ye do wo mo no na bia mu so taye sabe ma no sisimunam akyeme ne ya me nana kowi ne ya me nana abunufo ayemfo mo buru nyina ya me nana no akuapem o mo ya me nana no latte ba bia me nana no akwamu fie me nana no enkra me nana no zima me nana no krobo ada me nana no sahwi me nana no min ka sentia wo mo da because minimo de ya tete me amunya me nana no ma me kokro bosesi ana me se be pe bia do bitumi ka tso ma ba bi na because me hu ne se ebuo na me ti Asante mamu no me de ma me ne nana no esa nipa no abi negu ho enti me kwa me nso enti me ntra social media na me kodi di obi atam debi na sabi kotoko hene no Asante mawura na ono kwa ye hwe no susua no oroko do nipa on condemn nipa otwe nipa ba no na me sabi me ne wan ya me betan nipa adi ampo no obi aye me sunsun fi ba na timi mo ntimi betan me nua me be kaseti amena na no nkrafo be kaseti ahunafo dabi ensida sameni anwrani nya asem bia konta kro ba ko pe bi no odi matema na se bia ntokwa bi de ene ya ne ye ko ye ntokwa me ntumi mfa nkosa wo mo aka dabi me yesa na me nimu nyansa mfa nsa wo mo me ne kro boni bi ne akro boni bi na bia kasa bi eno kro no me nimu nyansa ne me wo kwan a mefa so a memma me nua akro boni na sem asese me nua ye sei na mpesa me che ne mu me ye sei kasa na watemase na de wodo aba nyansa ne nyansa nya sika o nyansa nya kukukuku nyansa nya kasa tintin o na mo kasa ema abode kire kasa wo be kam obi akoma atone yam esa be mpradu asame da bia me ka me say me size ye 37 empabo ano so a ye de ama me ye 37 me say echime tio na de ohya 40 no de ma no enje no ebeche no na kranko ti wo de ade ye obi adwene ho me obi fra banti be di me maame atam be me apa eti me so me fra me free me fie ko di obi maame atam obi maame ya me maame obi papa ya me papa obi kru ya me kru obi mpra ya me mpra obi adamfo ya madamfo obi wafa ya me wafa obi sewa ya me sewa obi na ya me nana obi ba ya me ba eti Asante do nipa me there's no way say me ko ba bi e be yi mi ama me di nyansa kasa na ekosa so me di nyansa ehia me kwai awasa me mu onwu sa me so me di nyansa yi o ma wa tu esa bo kasa na kasa gbegbegbe didi obi atama obi tumi ni obi nya asem ni wodi ni maame atam esa bi ni maame tifie no oba be kan enti woni mu nyansa enti wadi atraso esa bi ye konkurase ekura no obi a wo ba bi odi ne hye obi a wona asase de ne hye koka ye no ntra obi de tu ba ne de ntomesisi obi wo so de abrobe obi so de nyeme e kira mo se ye dokosi ya beti entra enti ye kasa kosi ya ne entra ho enti da bia me ka se mimi nyansa enti memfom fiza Asante tete me no Asante tete mi obuo ni nimdie kwaso no wo kira me se de mi nsi mo mebret me kwa me na ma minsuro enti na me kasa minsuro no fiza obuo ni ani de esafata sese me de mu obia me de ma me wanamfo no ma me ne wo mo me nkran ba bia me ko school me namfo no nkran ye o school bi ahunafo bi ye ho aba platform so a ara na me ko kasa enti a obi Jerry lie wo nkran to me sha daba makuma so na yere tese ye ni to meje efe odo na hinya bible hwehwe odo na kura odo ni mu odo na kura te pansam agija enti ade na kura bia Asante kotokwan ni wo pempu to hwe scholarship ode men ofa ma Asante fo nko a the whole Ghana obi anya so mfa so na no aka se me nana no ya Asante fo enti so obi kura mpema sama na so de obi ye na otufo hwe ho ye obi bie aketua ni wo Nyankopon ho aweto onyame ho ode de oye de osoma ne nadwuma sabi na me so na ada bi nkonza bra so ma me ye de osoma me nadwuma because I'm ready to miss sa e bedroom re bi kwa na me ni Asante me na bi a me kokro ba mam
kona me kwedi medwuma ya betimesi enti man ka kasapa no ye soma me ho amese me ko so na ka misika nya wo ayigbemamu ho no me didi wo matam na me de me sabe magimi amiti ni fie enti me simi kodidi ayigbefo atam no e beduru me bi na ho na me kotna ho na misika nya mu wo na mantumi anka kasa dan wi so we mi nua moja baako ada sabo ma me makwa no obi o positive obi moja group no black obi a wone de etu be kasa nya onua ukwa moja no kwa edu be ko hospital wo ba me bakwa ni moja kwa ne wo nkọ ebi anyo nam de na ne me moja abefo ne e betwe ama me ebi akole de na ne me beko wati ase enti sanetie enti yete wono ma moma ya nwini nkwa akiri hu sa 10 ye no a ekoso obitumi konya no adi Asante fo atama yesu ya mra ni obi nya asa bia nko bebi una anya Asante anka pe meso na menya igwa anka pe wo menya akro ba anka pe menya dane nkra anka pe menya zamane mfante anka pe so wati ase menya de keka wakuya pem ni sahwi man anka pe yesha da wu nipa maame ba ko obetumi a obaduasa na ba ko ayesika ni wo nyina ne ye nyina ne ye da no nyame na ye ne sase be da no na ye nyina ye nya sika abeda ni nyame ni manyama da di so pa je sa na Asante akoye sa na Asante akoye nyame de Asante si ho adebom fiti ase ye de magana na Ghana fo ne ehunu so hwe na de bia sa wote ho na se wo ehunu so hwe a odum ofoforo anase kurajani bi anase obi ofi ne maso ede baba be faade na ye ni sabra no wana mihu ya anka ne pie entuti wa dara dwiri kwa akiri mihu ya anka mebi mpie wa bra bomu da wo ma mihu ya anka me da bia me kase mihu ya anka odi bachi o me mani ni mani mu da ise woni na anu anante adi manim mihu ya anka e o mitirim oni nan so ro benya na me na me nya nan enti me mihu ya anka ni mani mu da ade no a me ye me busa mo se eya na ne be ya me nua na enya ma me na nya me nua de tina same same ye di da ho na same ye dia eya me ya mani da ho na de me akɔwie e na be ma ye me nua ka na me ye di pa na me wadwene na me se Nyankopɔn nyansa so ma me mfo me nua bi o ma me nwene me nua bi en wadwen bɔne na e be de na mu ya nka be di manim so ate ase enti me nya bi da enu nti Asante fo ya gi ahoho hwe ni pe wa Asante na na boy bi on kwa de be si madwuma mu o kan What's sister? Now when obi sora no akasa ti Asante etai. Sure, ashta ha me do fire. Quota fe baby street BM quota. Hey, come see afa. Ana me se me begina na me ka se bedwa manum. Ebra di Jesus ko gina pirato animu na ne yebusa so wo na ye Nyankopɔn ba na obu ade sei. Se de wotie na. Wonu wo me bie na no beka na obeka se odwa nanum. Na mmom wahu kwana kwadi adanse. So ati ase. What's sister? Me dia kwa mpese bi tu free nkra betan ha. Am say there was na me kita 20 cities and me di fufuo papa bi ma me hoto me. Me kita 10 cities to me di dokro na nche na ma hoto me. And am say ko na fa nsempa no kwa nya me meka. Yesem mra na mo behwa na mo kodi nsam ne ho adanse e. Wow. Me begina na meka beka se me kuro mu kuma senti me dwamanum. Nya nu dwa. Me dia nya me na meka. Nya kasa tenten. Na mo sa wodi wani ehu no e de hia. Ade akra de ya kakra mo nyini. Enti wa do ani behu a eso ba me kasa mafo wo de me nsem be nante amama so se de wiasa sofo de babu me nsem nante amama so no sa na tie eti Asante ye do nipa na enno ye na so nya no nti na Nyankopɔn nya wadwen ni nyame adwen nti nya no nyame Nyankopɔn be so adom ye fi se Nyankopɔn ye nwuma mu no hira ye fire de Asante ye eni wo hwe so hira ye si agi afoforo Asante ni bi betumi agi akwala bi so wo ya akwala papa na wo ya de na abuade Asante kro betumi agi osa ne ba ni watena obrapa jani wura kwai obrapa ejani wura kwai enu nti sa oba na mu ade wa hye omo wura gran menka wo hye omo wura fata papa ma ne hya na mefe otwetwurim na mu ni nyina mu no na wo de ade yo ni obu ata ho obi asa wo ya ade na de obu ata no wo ye bone kra nyi obi ya be se wo mu ade a wo ma wura mu hye bi wani mi kra wo ntwe wo nya hwe eso na ho ayo obi ahi but wo sie ho kama otwu ani watoa no bibi ada ne kwa mu a we are the of obi won nani ache as I won pade yo na so kura life suicide ni mu ba wo obi won na ne buafu mimi so obi a akwadwo mu ana buafu me mpo asem pese me be because wo akwadwo ana obi a wo mu ade yo hanta me mpe na asem ana sabe me akwa me to me fa me wo nkwase afo mu ni tire me fa me wo mu adwadwantwiefo da bi because Nyankopɔn na o ma me ba asase so me ma ba asase so kwa nyame ba ise manum kasa nsesa obi me manum kasa no obi mfa so
na onfan such na nema wodi ni pediem enti manum kasa so aye binim yi mimi hu obi one me akasa asebe maka sebe nkwase asem muda na obi ya hu me atete me dia me ya da kwa kan kwase asem magimi ba bia bi fini wo da nyansa firi yansa headquarters enti me so na me dia asam ne beko na se ma anya nim difo ama ya amfa asam na nsoma me mpani se yesoma banyansa fo nsoma na mo tenten beko di fata no e fata na kono afana kwa kwani ase so what you say enu nti ya no obi kana Asante for the Asante yes ya Asante for your ogidi nti na me ye no Bible say shranka de onim no aje die Asante sata akonwa we mesi metobi wo so what one mas nti menta wada no Bible mukura hwana akwa bia ne ye so pachi nyidie bi se Thomas ye se Thomas fo ne ye sa o enti mo ba koso Thomas ya ye di gidie de kasa Asante say me plastic chair metobi wo bia na no aka no beto edi mfie di kro beto enti tumi ni ye de kasa ne ye kan so ye nkanya ho ye fra ye kayo ye kan ye se ye enti ye Asante de oba mu ne didi ye nkunim enna me ye kese ye donkrofo hwotufo na no waso sehwi na me call school sabe no onya prempe o na hwana ne benya prempos wadi mi ko mikro mu nsutaman nanso esanse na oho ma brebi enti okoi na obre ne ho asese agua ma ye de ne kobọ afode aba wiase Yesu Kristo wankai prempe o wankai busu ofrimo wankai na yonkofo wankai de obetume okọ hye na nanya minim se kọ na ye nkoyi na ye te se me ka besusu se Joseph ebra ni nua no moton no officer moton na mana no but nanya me de ne kọ akoye ni yiye de ababusua no a akomode mo sa na mokoto aburo anko obufuo nim so bedi ado tira akọ huye se na wonim sasa me ka besa kro bia Asante kotokon ye ni ko sahwima mu okoko school enna ko hwe edan ya wasidia ma sahwi school da kese ultramodern enya sam ketwa eno dia mo hwe na mo nka ho asam nkire wiase ne adasa ne Ghana mo obi hu de kotokon hene waye mo sori a mo de na ye paste na mo teta mo brush se na mo de twi mo sensa na mo na ye nsuo na mo de horo mo nim na nsuo bedi na ahi woni pa anu bibusaw enchene apia nsuo bedi na ahi woni pa anu enchene ye be piegu ama na nya na wo pini gukura Asante yeska Asante wu bibia te se abe Asante wu nsuo wu piegu okura na ya asase ne odua de ho na yeyi etinyi waje se wu kuma Asante ama Asante ase na Asante se kwa ne esie no ba bi esie no kwa okura na se budua de a eyefe nti di Asante yare ya momye nka ye do enua no mo no ye na abusa ho se wote wo so na akwaso na de ba ko ye ka se ye mo mpa ye mo ma ikura wuntie na mo ma wo ma na wo bo mpa ye mo ma se o manye yi na de no obi apeye ye na Asante mawura waye ye ne bi ye ni bre no ye nyina ye kwakwan no ye di animu ye nyina ye kwa ba ko ne enamu ani ye se ye ko Dr. Mensa ana mimi ho ahinti wo se me wo nko wasi kwai na hu ko sam na wana no ba kire no wati ase enti wo se wagina ama me nkwanyansa ne bi baba chem se o fa akwa hasoso ko enti wasi ahini no musuma fa kire enti wo beto na mo Dr. Mensa na nyame apagya me enti wa ma wo yonko antwa anko wo so ntwa nkoduru enti wo se Asante mu ayi enti wo nyese ya sabe mpani se wudi to abra wo tangu yam agasi agina wo yam Asante ni enti yesa wo ti di obu akro wo adwuma no wote se Asante ni wo kura da no yire hi obu okra wonfa no ko minimo bi o se okoye okopa adwuma mu ka so ya Asante ni o manfa wonfa no nanso bia na Nyankopon obota o de sa nipa ne ba okwa mama na babu bia na nya adwuma no na mwa bi kura no wo sa nipa na okra wonti na ede ne ba anytime ka sa me wa adwen bi onyansa ade bia me bia me dwene ho betena se nwena asem no nwini si wa na nya fa na babu ni masa nwene kopim se be fa nsa mfiti pe kopim fa se ma bontin eti so aso wota Asante ni Bible say nyame asem no opwe na onyansa we Bible say bi boni pasa me saso eti sa wota Asante ni wata Nyankopon na Nyankopon so no bedi mrase kwa na betumi ni nyame adi asie ma me sansam na me na wo kan mu da ma eti sa wo ye sabi wo kani anasa wo obi Ghana ni ya wo kwa asori dem se wa anka twipa wo ka okrom kasa na Bible na tira no munsam no sa na tie wo kasa biem eti se ye se do yonko so na so wota Asante ni na ade odo ho ensi wiye da aje so ba ta tifie na ni nua se me de me nua ma de ensi o mu ye da me manya ye Nyankopon ba ji wo nsa de akan nua ma no wa kire sa nya wadwen na madwen omo mutu kwa ba Asante omo ni beje wo mo okrom kwa no na wo mo so mo mpa maka Asante na so no
we are day, Nippo Tower, no town. Woman, the grand of cousin, of course, ye baby, a quite dear, won't tell you, so I'm a no Jumuni and Mama. As an almost idea them. There's a son, some Adam, I am ma. Then she that emus woman 17, young boy, Shamado. Or bet she that baby, a mocopesi, Califrico criminal. Sasa ya fire near man, Camemo. Yanko Possi and Tnians, and your papa. It is your papa na ye bonia. And no man, just what the idea of Macra and ye what it was the bad mammy come in and met me dear Bobby. Yes, so can ye the sick can ye dress on ye fine champasse. Yes, so can ye find Cremutuso. Now the Asia Asante Mission to the Sabi, what the uncle to me swa. Yakuba Basman about for Mamma Romana country Marcos washing. Because as soon ain't be a sense of them. And ye kakos is a kingdom. Asante man a kingdom. Cause Asante kingdom. Tina nananum and there's a BBC. A binum see and tears had a BB Asante. Yan yet na said you quite with a bedroom maybe nipanye. Tianim penny force and sang cratas a yaya Sante for Diamond trasses and sang cratas a red. Some person back on there any when when you say my near you say mamma. And she said, and no casa, the Biamacas until El Bruce was as a bropo, Pono Brin and Yako Fano. It is iron when she will be the answer, and you cried out, no, I cry. Or bropo Asante bropo will be our bropo. As written in we can talk Ramano. Tiania brofu, dear Sientum, the no one buy a man share a museum. Now one best she a brofu, best she a museum near there. Umbesi biso amode chai Asante ni munyansa de wo aka ate so de be chokra ka hode sante se ye betua wo ka ya ma mo fa nche na dache mo asa begina wo se sister Asante ani finta Asante ponta mo ya dwene ne ho e bra de ye benyem no ya dwene Asante ma wo bra na Asante me ben na Asante entu ya Asante hwe enya yie enti wo mu bu access ke ka kwa enye wo be bre na jai wo di Asante achi a wo be bre na jai. Because Asante ya dada ntuma. We bru no atawa wasi ade ni ye bru me kwato be kwa no adane green. No ani so abrim. Oba dada wani no asada ne red. Enti yen haye ye frɛ akwasi ara ntatwene wo ma wuni ewa ma wasi ewu. Yesa yi ofase yesa so ye. Akwasi ara ntatwene no wo mu ewu wuni ewu bam so awasi. Ya Asante no ye di nyansa na ne ye de tena because ye nyansa fo. Eti se wuni mu nyansa ntumi ne ye ntena. Oti ase obi a oye business takum no wanya business takum ntumi nnya business so what ase ese betwani kra wo ko twa beba na se wanya wo no me no nsan wo ton aye nto na wa da benom na so for na ekono ma ne se wan yes eti obi a wo de ye mo obi no odi nya so mfa so eti gagana de nka se be produce am so la nka gagana nyina sa mo bom pa ye ma Asante san se obi a na fu a okofa no ba film no wodo ho e koma fu ma you are banche body nyadwa mako bayire bibia o say ya wani kwa hodo ho ti kaza gagana do Asante ho Asante ni wa Ghana ni wana na wo be den wo sa pe hwan na say ya kora ma sabe nkramofo sa na ye twa konkon so ma Kristofo eti se kora ni wa nkramofo ni wo twa konkon so ni wa Bible ni wa ayi Kristofo so ni wo eti se de nkramofo ho wo kora no na gayi asorefo anase Christopher so wo mo Bible sa na kese Ghana so for mo ho Asante Ghana for Bible ni Asante ai na sam no ya na wo hwemu no wakenkan wanya ni mudie ha na nyasa ni mudie ani bibia wo odo ni bia ko ya na ha na wo enkabo mu na ha na wo dressing no aha na fire oti ase be fira kenta ma me wan ya fa e wasa me ba Asante obi a ye ni kenta de na so Asante kenta da mufua ese a kire ene ba kire kwanta dem because ba kire no benedikai ene a kire so a dedikai tin kwanta dem Asante ade bia ho no man so ye dem wo so ba sha hene ma obi so ba ya hene ma mo asha bibia wo ba bi efire me se betwi gala ma na ye dem ntumi twins na honani eti woro me nkwaje ntaameni ase me za nkwaje gala za ntaameni ase unim carpenter ya unim ya carpenter yes na honani efo betwi ni efo ye table wo de asa wo ye bi na awa ho efo de ni mu ye ti ye pe dua dwomfo de dua de dia e ya ngona na ese ye kopefiri ani ese ye pe enchina moni ade so yankwo mpano fo hwe yankwo nkran yankwo mfante e woni e benya nchina mati ase obi se ya chibi wa Asante ade na ne dodo ne de ho ne firi efiri puano
What did the person mention? And chilling me see betna tonjina ha me tunjina. I was a me kwa da when I headquarters ne wo. Made it di enkwa na me the day na be dem ye he ne man fanchina ntuma enye de. Enti me transe o se be born nananuma dan fo abaso se nananuma dan fo mo na mo ye beti aduane da efiri mo. Eti sanete enti baby a bibi fre bia mo ma yenye wo ye ni ye no yen kan okwe yen kan sempa nkyere wo ade bi atene ebedu mre bi kwa na Asante ni bia be yo la na wapew bo se nkrofo de na me mpom asem enso wo abedim na ayeduabo mre bi asem bia kan ye no enti sami wu ye bu obusuani bi tesame na ade bi nkoza me pass me refer se nye na mre bi na di Asante fo atem nye na mre bi na wudi ahunafo atem na de wakowale ahuna eze mre bi na asenzema fo oh enti yenyini wie yensere akwatia Nyankopon ko ana odi nipa twa ne ho wakasa betumi atwa ho bet wu twa ho ne de e twa ye wu twa mu ani so bi wo because Nyankopon de wu twa no na ono na di nipa tutu akwa mea e bedru mre bi na me kwa na mente ya so ati ase enti di asem enti de ebuo ni ani die no yemfa ma ye ho enti sa wo tena na de oso ana me de me pese enkna yeye enkna mpagans na Asante enkna uti mo pono no enya wo sa wo ba na che Nyankopon sa na Nyankopon so hwe Asante fo nwuma enti sa wo se Awurade no me ye wo hira wo de a bibia wo Awurade nsem onje se wo fa no me susu onje se me mama ndie no no fa dwene wan tena ama nkrofo ameturu fo no Yesu Kristo enne papa Nyankopon se bi nsem nti do ma ntena ho so mo tena asase so anka be hunka fufu ayakwa edi fi afchi ma ye pe de turu fa kata se domi Asante fo no mo kra tete ye betete na ni misa me na me wa mu aboa wo sa na se me wa mu aboa wo he enne e ma ye se ya ware ye won ma yenya mema ware ye mema yenya me ware ye enne traditional ye dressing ya wo mu ye ubo hu na o ma ye no ma se no oti ase basa no ma se no asusu se Asante ni ka se me fa me ho me ya mama mra hwe sika akwa wodi gu ne nsa na botire de egu ni ko mu ne nka kwa ne mpempena ne egu no wu na no so Asante ni dress ne de be kope na su ye gina ubo sa susu ye wu ena obi esua ye e bia sa ada no kran gafo gamanche motena tena se mi so obia kente afade ne ya Asante afade eti kente ne de obi betuma kotori de be betu hu Asante kente hu Asante ayi ne ma hu so ati danso ye bibia danso sa na nyame ye se ye nyanhweso de ma ni pawe asunua ye da bia o mu di atam so da bia mu sua ye sie he obedi matam so be che oni ahwe de me ye me dressing obu akwa ya na okoye bi na wa kura wa hono nyi bubu tumi se nya odi ani bia e wa me hono obi kura be wo kura bia me ka sei me ya Asante ni na me dress te sa ahunani a obi hu me be ka say wo ya ahunani because enya me di ani bia na me koye nti wo ma yo mo di ari ye hu ehu wo mo sa me se me ye nkunu man kwan bi na ede na me timi ye nsa ahunafo a obi be di bi o sei mama ye me so ya ahunani se wo si ye nkunu man kwan na ede no to ati ase fi se wo mo na ni mu ye eti di obi anim ya no mo fa ahwa ye ma wo mo na nya fe ye no ye ho ne ye kan sempa nkyere ye ma ye kan ye tribes o Ghana ho sempa nkyere ye ma ne ye nya edo ne ye nya ase ye tae ho no wo de wo ta me no ko na aba no e na ya ni bra na ase ye de ya ni bra na se babru mu nyina esi ke ne ho anwa e be se ha e be si na nso de nya awie ye no awie ni asem eduru mra bi no na ba ko ni wanya no setam da ba ko susu mi hu yanka abem enti obofo ani so obedi adu ati ampani nsa ko hu yo Asante no office odu Asante enye mesi Asante nya no de bra na se etuo mi tutuo kura no baku Asante anwa no kokuo etuo nanim na wo wa no na se be panie bi akasa kura panie bi antu aso wo se kura wo ka me tetanus de bem so de tetanus do ho edi na besi enti mama ye mfa nka bomu na kingdom na ne kan wani Asante na o kingdom ese Igbo kingdom ni kwa de bola na wo de wo beto nkra wo no wo ba na obi ati kingdom bi wankra ha wo so le kwa fa yi fa say yi politanki bi bututi a hyehyehye music kakraka bi a ni ye boje oso a na asi mi ye Igbo king dabi na tesa gabam mpanimfo bi so betena wanim ni udidi nkoma na sabi me kaso ba be sisi say yeso ye mpanimfo ni bi o Ghana no
ya ma ya dwene mu nya du kakra to sabio ya ma ya dwene mu nya du ye wogedie ne ya to aba ma mpanimfo bi ye wogedie ne yi mpanimfo bi se mo de mu gidie me de enim mu gidie nti ya fama anko enti mo obi ai se ye du ko gina baabi akono a hyehya wo so okofo me ye ntumi fa me nkoye kofo ye woge ne be akofo nanso de me nsam pa me ka de nya me de acha me nti no wasa na me ka na wo so de adu agina no gina ho yie enti se ade mo kwa na obi ba mo na esem busa mo so ade e be boy mo nya nhwehwemu mo na mo se esem ko school no mo ko ne sai anu abrochi nya e ye mra ne nhwehwemu no mo de ya abrochi tintim enti se buntumi ko di se be nkwase esem bo abrochi ye di mra so wo she baabi na ya de kura beche sanse wo kuro no ho hia omo na omo ampesika ani omo kata maso anya omo de omo se bambo ho hia bambo chi na sika free bowl nya sika chi na bambo ho dem panimfo munya hwehwemu sade ya wase wo beye ne botai ne sai mo ma ye nkwa na dwena ti konkɔ SS woni ye di nkomo wona nim ne kro bo ye ko na ti kɔ ma hwani ye wahyehye ne ma no wo ye be wudi enti a wo ye saa the franya ye ntutumri ka nkɔ ho sikanti wa kɔbra ho asesa akwala na ye domat manipa ne hu se wo mu odu wani mbo nyam na ate na anim ne wo ye nti oba obo ni ma no osuro ko captain smart kokoto no na zo ndo ba kotu yala so atias nya sika bia na edi o me da bia bra so ma na da bi nkosa me suntumi fa sika nto me da saze edi modi edip ne mu odu na ye me wow nya me so da bemba miska enipa de me nipa be na so betumi ahwe me ena obi wa kwa wona nam no kwa na o sika kwa 10 kwa mfa ma sa yitodua ne di edi mi so frɛ me nyankopɔ na me so frɛ nipa saze bible sa me afia won twiri pas na nipa be di ehwamo na ibaki no akotokoto no ama atefa bia odi yere ibaki se wono se sei e de ye pam me ti da bia ra betumi akokoto no mama yinkita ye mudie wo ye ni monyam mu na nipa nya ye mungidie no obi be kase wo emu ani munya hasantoma wo na oni modu wow woni mudu nya ti se kimpini wow woni munya du ntia watamfo woni ibaki na wo ban wa mana nya dwempa so radi bo o ba ne se yatamfo ne wo mo bota de ba na nya dwempa bible nko ananim ne o ka wose minim adwenko a medwu wo monya bore de ne musem mu da so ne wepa be ba se munya nkwa na munya na mroso munya nkwa na munya na mroso na nye kristo de ne bio we de eya wa wadwen na wo de ye ne ni patim adwen so ye bone enti wo ba no wadwen bone a wo de ba na kwatuo no a wo de abagan o wadwen ata akire ese da chibo betima sori etia Ghana na da chimbo da chen ne de me no tie ya etira kwa wo sori etia ana nyankopon wo hunu nsumaye masem no wa me ho apa se wati ase me giri saasase ne ye de otofiri ohene bi ho ana ya mfa nche no ye den no ohene bi timi ton ma ne sa za da bia no ye katre maso a ye de no ene ma ne basa ye katre maso dan se ya ama de ye ya ama de ye da anye de ni ye se ye be ma na tra so a sa na beba nipa bia wo ye mahu ma fa madi de mehunu bia be ka hwa ensa kura se si wo kwa aponto ase okwa aponto ase de nsa bia ya hwehwe de sa de si wo de onkwa no ani ate uhwie we no anum wo kwa nya ne dodo mo na so wo keka hwa nkosi no anum beto adu wo hu ana de be che na ba bia wo kwa de hwa na wo da so ati ase enti mo ma de ye nya no enso ye se the bible kan na se wo ma de wo nya no aso a obi ntumi fa anya kwa amesa mti obada na adama yakwa me yakwa ma na me na me bra me wose fi se wo se ba bi o mi dwa me so na nye di obi di sika to me na se me yo dwa na ponje na se ayi na dua gramofo de ne ko yi sala na makobra me ho ase dabi ni pokra mu di mo wani nye du me mani mu so abet timi ne mo nyam bom me me de da fam ne edru ba bi ese be da obi fam meda cause ba bi won ma ese be bra mo ase me ni pa bi na nya sa me bra mo ase me pesika ale de yo so na me so ni pa no ana me so kwa na me dane akwa me pesika ma hu se sika na me yesa me mpa ye ni guase eti ni pa bi ana ba mu mpanimfo nya bibia na mu bedie mo ma sika edi tuya mo kana mo ma no ansom no obi nya obi ye betwani obi ye bede ni secret consistency just so no eno bi no wagye de hware ire ne ma suku sami na ono wani bi nso to me hware ne ma hware ni suku etwe kwakwa empra ye ne mo aye to petro gumu kan mu plan ni aba mu mpanimfo a mo petro ye to gumu kan mu tu kwama ye ma mo pa yi mu tu kwama mo pa diem na sefo sika we nso na mo si bokin wa ma mo kwotete ne ma kwada ne nko a ei nessa yana mo masema abesha yanyo visa yana mo sabi yan ye jire kwa ne yayirem ne mponko kwa na hwidi asebe ne yata na ne ene ndoi
What is important? No matter no. And into your catch them say, oh, money now. Na winning questions, top men. Ah, yes, you omo. And to do ye be a young yama into woman kwa brabra wasn't kwa dane woman sabe as some for a manco phobia. We as I was going to ask Mamma Brody, quite as a Brody and China be pebby free. But as will be smart, Asante, I want to send you my pebby, very also when you had it. No, no, crowd when you say according to when you are very one. According to go for class, we see Winnipa. So I say, I can't say what Dan was a bun quite that could and anyone want to me. And then Nigeria for a crabby or more, you know, woman son. Shan can walk out swan one more my better to Madame Quates and the Nigeria for any deep one you will crumba. Near my pony a course when I been in Nigeria for. Nano crack a state to Munokwan, you know, man, woman's son. Yes, I'm a kingdom, the down near bed. Any old baby pada one or more dear boy touch him. Won't be peony pago goopum. No more day, Subon to ye, a query. Mamma, sassy bidiana and Yanko upon the man, Mamma, and Yamo about 20 mile. Na braboy and to a swo. A braboy be diamanasa. A braboy chance here, and Kunyane chat at two. Oh, papa, a chance him was a dear Asante and Yashi went to me and would be, or did a sassa. A braboy sao, ye dear Debiama in Chinima Bedibi. Timpani for no more bem will be back Ghana. Mama Yansha was send a butter and say. Security agencies not the almost tired, or would you be the say? CID for an as if one be an affirmative man say. Moon so be a better baby, not I don't see anymore. Moon fetch them to say, ye be a ye, son of Brofian in the ye. Yes, investigation should move. Je musa no ada na de bibia da na akwadwo na modan akwadwofo muntumi nya mu adwuma me me kasa muntumi ko ye nhwemu obi so ntumi nkasa onso yeso ye nhwemu enti obi are de oye aso da ko obi bo maraka so obi so bo twene obi so kenkan obi so prapra obi so de enso wakofa kwalashi bo na besi obi so de enso omanwem so obi so de enso odi asa enti de ye de wasi ano say ne ye ne ma mo piafo enti nya sa mo ba mu mpanimfo na de we sa obi betumi apakisi because we mu de sabe sika no mu hia enti mu de enkosi da be ma obi nkan kira say papa we de ontumi mfa sika na ada enu ne animonyam sika nya animonyam o sika nya animonyam nyansa ne adwe na animonyam obi wonu akokro mu owom oni sika beto enipa mama o wa adwe nipa nyina kopa adwe na ho ne ekọ na ni monyam ti nipa bu no obi so wo sika wagimi tie mu no ejare na me nkonko fa ni monyam a ohia ni monyam bo mu sese makoko fa sika ejimi da ho me dia me hwehwe mi nipa bia o mabrabo mu o fise jimi ya kasa tenten ne bre ene akiri san wo ne na ekọ no ana matwam no asasa kyeso asa akọ achi kofa no o se bre ebre so ne yenko yachi ebre nko na chi nko sesa no ebre ko nanim ade chi ade sanya nipa wo mpam ogo enu ade me ye na nem ntumi nye sasa ma pomudin so ate abrabo eti se wo hwe TV so ate say sanya wo na ade cassette na hyemu CD na hyemu na wo hwe na adu ba bi na so hade ma hwe ntimi sasa ma chi akohwe de a na say ye omaimu ni nyina che na hwe de a de wantumi ahwe ne no de twam no ano enti ade chi bia na wo sa wo ye de osoma wona adwuma na de wo ye bia busa say me nua de me yama me ho aba mfaso na say me ho atom na me nua ne ho beto na sa wo ya na se ho nto wa nua ne ho nto no enti kingdom ne de Asante ne wo kingdom na ha de kingdom bia ni ya kingdom ne wa ne hwan abi enu nti na ne kwa bia Asante kotoko no kasa wi ya say was me nkasa ma court bia sa afana no nto so ye de awie bramenhia na be se de court ye di asem a lawyer for kukudam to be babesua said ye di asem na him a court na no papa bi wo say ei matena brochi ache na mahu say Asante fo mu ho and am say one say ye kan say ya wunyim why say na him ma Asante ma wo ye di asem no wo say ei ha na nyansa ni tumi ni nimdie ne wo o ti ase ha ma bakosem ne wo die wo bia ye na ma ni nya abakosem e dia na wo ye men ka sa wo nya hwe me na nanom ko mo ko ye ne niam ansankire ne ade esisi Asante mamu eno na ma bi nya bika nintumi nkonfante nkwaka wo ho no me de minim de esi ye enti wo na abetumi aka enti ka wasam na da na wo ye mfantin na wo ka mfante abakosam a wo fere wagya ato na niam ansamfata na wo ye me ka me de asem ehu ahi meso me de be se me ka be kwa me na nanom ye bitira bitrim ye me de no ada na wo ye nkrani na nkran de amamre ne abakosam obi a wona amamre na abakosam
Yeni ye na me na de bi nkonsa ohye banyansa ni me fa maso metie na me nsua bi sei na no nkrafo mu ye sei am so me fa nsam pa ne nante nton ma wo se wonka na me na beka ma wo wo ya anwurani wo na no mu ye bibi ka ne tete no wo na wonim me metime da me na nim baabi a me sika hye me na nim baabi a me pa bogo me na nim baabi a me pieto ne me body se ne me ntoma hye e ma nchire wa bede na abehu enti sa wo de ba ya atani abeta Asante no ton wo de ye ne kodwam obi atene de ho pai obi mpa obi nya ado amantos do tontos no kwasam enya ado no fo obu anya ni de mi hu sampanye e mi nya ado mi si mi nya ado poto ane de ne apesie pa na wo ni Asante ni ton de wa de ne beto e ya adwen no de ton nya aduro koso onim se de ye nti sika fi nipa botom obra nipa nya na adwen yeso obo kro no oje no amuade person so oja wa okoto bone nti o kire o de defe ba mu aba no amuade pa na akwa ka se e anti se na ni de ya ampa wo ubekọ di Asante wo ye de obedi Asante ho adansi wo ye de obedi Asante ho adansi wo se bra se mana da bi konsa ne ne bon common we Igbo king na wa be o be take kingdom wa se wa je Asante na nso ye se Asante memu de nkomu ma ne kwan kwa ye de kasa no be wie ni se Igbo king na nkasa currently Asante force say na sani American say sabi ye tena say ye de sabi wakoto asase no woni ngo pram ti ye de yemfa ho say ye enyansafo nti ye nkase sabi ye ningo pram fo na enya sabra ye beje fa ahodie no ye besra Asante ma se momfa mo man na meka woni Yesu anye ntume nye fa ahodie nti chese o man ye ka ho nti o se ye kire ya dwen ye de enuane ningo pram fo nti se sabi mpradua so mo ko daada nananum ningo pram fo kwa no mo to asase no a yesi aboa no akora no nkosum na so akora no nkosum na so na so okosum na so a ewo se ye okopra se ye da duro enti se ye nanan mo ni ngompo ena Nigeria for kwakwa daada o mama anka kan kore ebi o man kan kore na kire wo mo maka so ye be project bi na fi so mo kan kore so ka bi kwa nanan mo fa sa ase ma wo mo nanso abasa akirei ene to abete enti Asante fo ye nka bia na ye nua ne wo mo nti o se ya so ya boa mo okonua se nya se ya be pam kwafo na mo manyi o fam die because said akwa na adwen ode ba na e be bro wo mo woni go pram so o mo ya mo hwe ntumi nya ye o mo ntumi nso ano ti o se ya man ye biako but as ye kia wo bom so ma ba ko ne yetumi de pam wo mo efi se ho anwo ha nwo aso ye Ghana se ni pedua ne se mi ti se pa me na mi ti pa me be de na nante bante na me na be de na no beto no ntumi nko ti o se me bua me tie no wonya fa ahudi asa na me so me ba bia meko akọ na se me na anwo de kwa na mi ti pa me be de na makọ me se me da enti ye sole ye ti ade ye kwa ya Asante fo de ye do enua no na eno ye yan kasa se be ye mfa ho ye fa ho pa e Ghana ye nua ni ngofo ti o se ye sole ye koma wo mo na no ningwanya fa ahudi a Ghana benya fa ahudi san se Asante so ye Ghana enti ye de ye ntie de obi ka eno na ma ye nyansafo no edamu sonko no ye nya ho ye ntie ye nuanom da bi ye de demo na wo ye ho ya na wudi atam ye kire do we say ya nkire ya ho ya eni ye trim enye ye moja enka ye no mpe enye do mpe hye mu nye moja egu ye mu nya na matatare ye ho enye adwen da etim ye de ni say ye be ye de osoma ye na adwuma na Asante ye nkunima botire eda bia ya ye tenten a chen ye nuanom enye ye mpa abanse ye tintin o ye nwuma na edi echi apagya ye ti so de wo hye ba bi na so me nsori nti Asante me nka nti Asante a enye nyankopon tim adwen no ono de na adwen se be de Asante bre Ghana fo o ma fa no ho adidi ayeye he me say Asante wahu Asante wahu say ye frank and ye flag no yellow black green na dan chemche dem nature say obibini sikani oyedai otene kwaye emu green ye kwaye tuntumi ye black man okay and god ni ye sika akọ enti obibini sikani a otene kwaye emu enti mi Asante ni me untumi nkyere me da Asante ni a no ba che no na tese wo nkasa no oniti onye na adwen because any party mu Asante ni bia ne party no wuni ma de bitumra ma kire o se me nkasa kwa Asante etese kwaye enti ne nya kwaye me kire mu na obi ametan me na metumre na ma nkire se ye na tese me ko wiai kwaye Asante ye kwaye eti me ye bibini ni patuntum sikani ametime kwaye mu kwaye ma me nka nkire o se obi rap mu a o rap mu benya na mahodo bibiri ana kwaye
kwaye so ma menchiro kwaye obi Ghana ha obi sika wom minjiro mu say nua okwaye si e boda so sa carpenter fo nya bi boda so so ma moto nua nya ye de ye epono na nya ma mekofoto enya wona nya kwaye ni heba fo herbalist omso mo banu anura enya kwaye mu na omo kwati nduro omo mo tonwa me edi bi ya abekwaye enya kwaye mu ne ye fa nwa abe ya ye de ye ngo enya kwaye mu ne ye nu abe ne wa ne nya nwa ne wa ne edi bi ya adwenwo betwani so nya wono so nya ne sikadi di oro so okope praye enya wono so kope ne praye di oso okwa kenten enya wanu nya ne kenten enti di oso woro so me ko nwura makope nwura munam enya kwaye mu nya no anu ma nyina wo so ba kira no ma ye prebuo na de na bofia enya kwaye mu na no ma aguo koko ye de ma me dia me say koko ye de kwabroche eduane he eduane fufu eduane kwayem anya me kwaye nu nya chocolate nya me kwaye nu nya milo nya me kwaye nu nya biscuit e de chocolate aye kwa so ye board ye na ye benken ni nya me board ye nya kwaye mu na nya free sama ya chips anya board ye nya kwayem se me fufu to anya kwayem nya me board ye me board pesi anya me board ye me banche so me se me yagbele ma nya banche me se me ye banchi akrekwa anya me banchi nya me kwayem sa me se me dwa banchi abo banchi ampezia nya me banchi nya me kwayem ma me di asem sa me se me menkani so a menkani mi fufu agwo me tutu menkani mafu agwa nya me kwayem ne firi me nkontom nya me kwayem ma me di asem abroba ye du enua ne kwayem watermelon ye nya fuom ne ye dua no amako ne nya dua nya kwayem and then obi si wo ye hotel kwa me pe kwayem ni masim hotel si enya kwayem na hwa ni pe wo mu na me kan nyina wia masanya me sika akọ nya kwayem na nkofo to galamse mate so obi to galamse wo dwomda enti me ya santini woti ase asantini sikani ametimi ko enti asantefo no ye frɛ asante abuchi anase kwayem abuchi ni me firi kwayem abuchi bise mimu na ne pafiri mimu ne etwa nua de kwa abuchire mimu ne edua broba ne export mimu ne yede nwa kwa abuchire mimu ne yetuska kwa abuchire mimu ne ye bibia mengo ne yede kwa abuchire madwengo ne yede kwa abuchire obi kura wini mako akonzi ade kwa abuchire pa kare tete kwa de na kwa nansa na nye ye omu firi kwa yebudua bia fa ne framo okwa asaman a me papa bi e fa ne ya dankwa okoyi nko enti niama wom enti me ya Asante abrochini kwaye musikani ne me wati ase eni nti na ya na obi wa no wata menu apani menu afrifa obi wa no wata na me Asante ni me ja me de me metuma because Asante ni madwene da meti mu fadwadi mu edoso opa wo se Asante ni kase ma me kase menu maria me kwakoton because nimdie ne nyansa ya de to ade wo metirim Asante ni woni ne to ade aba ko ni misade ne bombi obi ba won to de obeto ne de bi obi ade na bunti obetumi a create bibi afare de no obeto ne sesi a da bi ara dwene ye sharp Asante na dwene te se abepa ngo da bi ana ne nam ever ready obi wo so na dwene so ate se agre kongo da bi ada na ada no ye bede na se jeni wa tumi de wagusu am ji se jawo de se we jeni wa ne de bi adwada ye ya na ne nam ana Asante ni woni ne shade aba ko ntini ya ne nkrofo dwan no onu abrebi ogini dia nwu o ma se natal ne twat to person che say ye gold na hye no o ba se ne bo credit na ka se wagimi abrebi o hye ne hu nkran yesa ye dwa enum ade wa Asante ni wo o hye ne hu enye kra na o ma nani gye ho e ma de no sompo ma no enti wuti wa na abuafu na wo ano no de ye de wo de nkrofo nkonkonsan kwa na adidi fa kanfo de o so nkanfo fa kanfo da kamena me kanfo de ma debi wo de papa na hye na mesu menya bi a hye mesu me de na hye me no me kama ni monyama ba ho na mafa ne sa nam de akyekye me re eti abebia ye Asantefo ya kyekye ye ho re ne nam eti ya hwe so na akora wonya onyo so ba kyekye me robe ka de be kama kyire wo be ka de be bumabam na me be di ka kyekye me ho re na ma kyekye me ho re de na be kama ne bumabam eti Asantefo nye enum ne edwa na ye ka de kyekye ye ho re ne ye ka so bam because Bible say ejranka de onim no agedi ye nim agedi ye ne bam maye obi kra o ni Asante ni twem na e me boyfriend ya Asante ni e na Ghana sika foi obi sa Asantefo mpesku na ade mi mpesku school obi we kwa ahuna ni bi akọ school brofo wa nyina wa te ko resem ni bi akọ school as we niska are ezi school na meska wati bida
Kwabra ni bi won school as ni sika nya asem beto obi so watwere an nsa no ye say de you know to ntem won so ni sika di de area ni sika enipa de ba ko be na hia nyansa nyanya sika nyanya nyansa no pe sika ka ho asa etu hwa nkran hwa nwomotofo a me say wo anu ti ni ya ho ahoya no enwomotofo mu gu nkran nyina nyanya wo mo eyi sin nyanya wo mo ma bob resisi ada nyanya business e okwa kantamanto Asante ni betumi akwa kantamanto jense no ono okoda no oda afa no oja afa oda ya e bo fo ano aso no plane jense no e kina jense bia okrom eti o se we medi inkika na medi yellow ka na medi red good green because e kina Independence Day enti o se me ye bibi na me ko oh chale ma me e kina the Independence Day o se yetumi shisha color so we red good green o se o hye no obi hu se wa bi tu was a jense run Asante ni so no da bia adwefo fra bantim o pesikanti da bia sika wa adwenti sika unyansa na da bia ohwe so ati ase enti wu Asante ni se bia menka so ntumi nya pe o da bi adwen na kita no wono wo se enti minu akatache afrifa no jare adwuma na kra media adwuma ko beto nwom katache kuta microphone wo to nwom abeko wachi enti ni wadwen se wo so botanyi no aja adwuma ni yo beto nwom to nwom so abesa efuza Asante manum na nwom pawo odo nwom me ho na wo awrakekira nwom me ho na wo yedie nwom me ho na wo ani ji nwom me ho na wo nyansansa me ho na wo ye mebusam ye mebusam ho na ehwe nyansa fire ye kasa obebuom enti nta Asante ni na ho anche wo ta Asante ni ho che jaze wo fom baaro no cause ye nyame ni kosua ye haye fisari ya ma no otam ye ba ne dom unim so obi odidi mu obi die kro odidi me dom bi die no oyo adun so be ha na dom ne be sore tia sa na tie enti ye wonyame ye de mo atwe no ne agi nyame de ne de nyame aka no ne ye enti nyame hira ye enti no me ye na nyame adome do na nyame hira period pia abusi afọ na da bi ko nse bra so hema enenne ye ne bebo nkomo ne dem gidi so wate bebre nti Igbo ken baby a obi awe message we wankwa na wamsa dabre enipa bi kodi hu nkomo kye na ema ne nkrofo ni bi so ebetena aga na duedue mu hu sebe ye mmra ye ohu ye mmra ni yesinto ana wodi information ne koye ansa na obi mmra baabie no wansa wodi a wotifie na ade sebe wajaja ho obone fo no wotena sususu eresa maami ana posoro opie fa ya na okodwo so ebotam se okola damfuo sabe di obi ani fia enti bodum ye no obi ani fia me kofio wa plan wa hwe wakwa nyina enti Nigeria fo ni bia betena ye mu ana omo de some information akọ ana mo abeto sase yantam nenka sase we mu na nanom pram fo edi asam neka kwasi bu ni kwa beto sase yankam de mama di asam nko edi ana o ka kire mo sase ka no de ye dai empani so twa ka te mato wi ana anwe na bia edi asam ana mo ji sase ka wi asabe mama na me sa tu na nanom fo bia mu se na nanom yi mu ano no mo fa ni nkyene nko a o na message ne ya moda akwasi boni ba beto e bia me konkwaso me kire mo kosi se na nanom sa mo won sase a me kro mu nsuta so mo won sase o mo fa ngu ho mankyini ma o mo nton ma afoforo bia biem yesi ye boda ma e bo frifie mo mfra bonten enti me ka kire na nanom mo wa Asante mem na nanom mo Ghana mem enzema akuapem emfante achem krobo esirem se mumfa asase nto na munyasa mokatre maso aye modern na nei obi ani wa wototo si ada 20 kura wowu ade betumu ade ba ko pe na so hwe we soro ahini na so hwe because one year share dem de one year kodi da ye ni awie enti eni nchirima bro na nto asase yanta mankofo bi a wuni mo e be kakra na nkofo no wo mo ba no mo ye dwan beto be dan esisire ni apremre ni kobra ni anini ni jata no be kyem ware yo nipa mu akwa oton sase ma be nuhu so oton sase because omo ba no me desu ba mpedi ma wunya hoto eti wo hene na bra bia wo de atete ya na de be ko wo ye ho hwenye ye eti mi hunu yanka obri kofo nya no chi wanya dodi na nanu ma mo nkran nanu ma mo krobo eni ahuna ni sirem ni sehwi ni na sefo ne nzema ne de keka ho no mo ma yare yen sase ye ni emfa ngo no obi akwa no akwa ye wa bruchire o pasase kwa no be ye project bi be hye na ni monyam baba no wadi bi yesi kokura we so na asase da enti na ni monyam na kodi krofofrom na no mama ye moye nsaso ban ne yanka hu se sika ne edi akire de ebeku yan ye wo ye na sika teta obi hu e ya dum bi na me ye tese de etie na se ye boye nsaso ba de manchini ma no a same me ye nipa na me se me kokrobo na makoye business bi na se me ko sidan bi okroba me ko hwesa de na me ye betumi afa nipa dodo amakrobofo anya bi aye nto aba kronum
obi beto obi wo no aba no be mpuntu dwuma beto wo de wo haw ne abenedie ne ntokwasam ne ade na eba yesi aboa ne ntakra na ma no ye fe ne mpani sa ntakra bo ne de se fe nyampatre kwa yetu mirika ye kwa bridge ofisi ya kwada suba mpedi anka bofo betumi ne atena e ho mra be so mu ye kwo so ye di mra so ntimi me mra nya dwuma na nanu mu asade monye na ba mu mpanifo ne o asade ya nya nkrakra mu suasu nya asade ye nyina e ka bomu e na be ma Ghana obi asuro ye obi di obuo eni ani di amamo ti abra so yima na de bi nkonsa chia me na nanu mu kuro bo ne nzema ene akom ne akua pemlate ene achim ene me ahodo nyina nkran ene me ahodo nyina kwa babia esrem chia me na nanu nyina nananom muntini ati babia media me se mi mumu ani mutiada se me ya mwade nso mo ye made nka senti amoda se me yesa ma brenya me na me onhyira me se mpese nya me hyira me ese bua me de ma Asante ma me de ma me me di bi ma me ne bofa no mo wa ne babia me da mo nyina ase wote me kasa amu aninye wote me kasa twi ben ye fidie na betie nyansa se me nka so ni me nyansa ese wo ha na nyo ha kan wa eya he no me da mo nyina ase yes ya da ase bebre bra se hema ase ye frel ye to nsa frel je ye feso abusia for bra so hema ne ko bon ko mom gidi se watie bi se ya uda na don sa bo subscriber temnes no a share video like no aje nhwe no de ato comment section mo de ama ye fefe mo sonfo na na ajwa e na me ba ha se ni me